mo kwa baby Adom TV Badwam Jumede so wote sa nwumia na wahu se Medimafo Herbal Hospital aba a woni eba bidi enkomo yeda se sister Sandibi oye guy yeda se ahosepen so a wode abreye de yedu so etie ni ye mame na Malta Guinness na malt na doso but we dey apani de pani se wo pe malt papa nompa no so no edede a Malta Guinness eno na make am for de amawo esiesie nipadua no ye nipadua no eyie ewie ya no odin pa no wanya Malta Guinness na wo de wo pie bi aka ho full meal ona okre de hia ne sa chele kakra wo se anu so no ede making achi feeling no kra dada na ene Malta Guinness no onza malt na doso because nti obi e didi ho ne ade ti uje Malta Guinness na wo se lebo na ebo ho no yellow no anu odin ena yatro ehon proudly made in Ghana so uhuru sa nshansode mienu ya maboso ya no say yampa original Malta Guinness eno ena wakwa akoto no ntimisro ma bibian rasho je original Malta Guinness na wankasa a label no yellow anu odin hu say yellow no efe pop apopa proudly made in Ghana so yatro egu ho a eno ne Malta Guinness no ntinkoto malt bi akeke kasa wo pe Malta Guinness ai gu bottle mo kama fefefe ubie nso enye den ubie ya no wano mo ade simple wona ukre Malta Guinness move na Dr. Time da so eba na abetina adwamu yi no pay one ye ba bedi nkomo so de wonte Medimafo Herbal Hospital mpa utie nwom no a ai ka asem ni nyina be me na menchia we na bia boko de ya mi adom de na che ye pa nyakopon adom di enhwe Medimafo Herbal Hospital afia me da se ma memfa nchia mfa mfre Medimafo Herbal Hospital Dr. Time da so eda no mfa ma wahwefo nyina na yemusom se omumpom etesen anopa ye ba ya Medimafo Herbal Hospital Dr. Time da so da no obi bebusa se me hu Dr. Time da so ankasa ne tie ne se ye se wofuo do so a uye ni nyina enu nti me no kasa doctor enya emergency also attend to say nipa no enu nti ene wo hu me wa hai but de tie ne se ayarasa no enya ha ne wo ne mom wa ayarasa bia hopoko asema yira kumase ya buo kwa atwuma ogu school junction enu nti se ompomo dodo na se wonya hu Dr. Time da so a ema obuntutu se ene wanhunu Dr. Time da so ewa fidie so de tie no se o se awase etimi eka ema wohunu se Medimafo Herbal Hospital ya yarasa bia aba Ghana ni wiase afena nyina na onama bibiduro so ede sanyarwa hodo ne etie ni abibiduro enye nei na abibiduro ehya ase enye nei na abibiduro ema ne homene so ema ne homene so ache na emom no sa ye nam ekwan a ye kronkron na etene so eya abibiduro no Medimafo Herbal Hospital Dr. Time da so ene de sa kwan na ba eno nti ne brebia ya kase onam scientific approach so holistic approach so na Dr. Time da so aye ni ndiro esense meti hey metima bobo enhaban ni nua ani nubina hodo na bia na wonti bi ninda bi nso ate bi ninda bia wate dua friend se nyamedua ohun se ye de sekan bo ho a ensufita ne free moba bara de kodia ye de na hono ye onim ne ye de nyamedua ye na onim ne tie no se nyamedua meka na ho asema ye fibroid duro kese pa ba the doctor tenase ya ode no mama akoma miensa na de kasa nyamedua no hono no na ode ye fibroid duro enu nti se fibroid no se ne eba se ne tenten no na se mpo no se o measure na se emu wasade a ne inches no wasade a ebe na ne nyina de free ne padua no sanso na nyamedua meka ho asem ya so ye immune booster kese pa bara onim Enyoma mienu na Dr. Time da so ede kanya medua ne hono no ho na afi aye immune booster na ne meken obi a waba Medimafo Herbal Hospital na wanom Dr. Time da so immune booster ne bi no ebe di adanse wo de meken ho wo wanom Dr. Time da so mo jadro no bi no eno na kire so obi wo se nanum ato ontumi ni loss of appetite ontumi ni na se onsaka Medimafo Herbal Hospital ni mo jadro no na wonom a afia me no kase sa wonom a within 5 minutes a combedo obedi di no watimi nso adayi aye mojaduru a barade ba ko ne se yemfa aduro no mfa makeke Medimafo Herbal Hospital ya yarasabia ma me papa menu aba se ohaw bi hawa obeba Medimafo Herbal Hospital na fe ya nhwemu wo nipadua no
ansa ne de aduro de ama ana ye medro nso nkase kokko no maduro no sa nti so obi ka kire say waba Medimafo Herbal hospital na emu maduro a onom no eye overdose aka kire nipa no say oboa oye trofo enye Medimafo no ba ye esan samedi kan ka kire say doctor enam scientific approach so afa holistic approach so no de ye adwuma enu nti aduro bi ode ma obi ano oba no ohwe yare koro hawa onim say o system no aduro no quantity say na betumi ateki enu nti oma osusu dua susukuru wa ore besusu aduro no no anom ana ode bre na de ye adwuma enu nti aduro bia na bra ode benom aduro no enu nti na me say baby a so ba ye Medimafo Herbal hospital poku asema yire Kumasi abu akwa atwoma school junction Dr. Tam da so ba ye nti mayirafo nyina anya anyira mayira sei o ma anya anyira o ma bakurom anu ntitu na mo na bara bia me ba chawo wankasa wo ba no hu kwan abafa so ba enkra na apa so ba o yiso wankasa wo ka eno ne so beko Google map no so obo Medimafo Herbal hospital Accra edo beba Kumasi so obo Medimafo Herbal hospital Kumasi eno so do beba nyame adom na doctor tena se opoko asema yira me ba chawo enyare wanyina bedwane wo Dr. Tam da so anim atenie pa obi de ne yare bebe ne enne na nkasa onfre yare sabia ho mfi no mpa chawo na ne ho ato no obi de ne yare bebe ne enkosi se obesa ba na wotwe se ne no sa o maame o de poma ne ba ya onfa poma ne nsa mfa ma 2 weeks time biem esan se dura wo konom no nsa mra na ho ya odin se de to kam ne ba Medimafo Herbal hospital ba chawo yamfa mra 2 weeks time no wankasa betena kam na wa ba Medimafo Herbal hospital de chance no say ebra doctor de bibidro de ye adwuma no osanso wa nurse fo ne doctors a oba na se empo obi nka ho a ye bebo asronko kwan so anu nti obeba na oba beto Dr. Ima ho Dr. Obed ho Dr. Stanley ho omunyina aka Dr. Time da so ho ne ete no se onyame se o hire obi na o hire no na sefo nyina anu nti oba Medimafo a edru a oba na se ye nhwemu wo ni padua no ma Dr. Time da so de bema ono se doctor ni wa ampacho doctor bia obesi ne so bia edukuro na ana ode bema wo na edru a ode ma ono so ye edru e besa oyare esan se ose ye nkai tete atempo no kwan dada no enu nti kwan be na ose ye fa so abibiduro kwan na Dr. Tam da so fa so dia sanyarwa no enye se ofitinya na obeya bibiduro doctor woni ni di nkomo na obisa na onye na dwen so oba beya bibiduro na emmom no ade se na onyankopon ahyehye de ato ho se de oka kire Abraham se firi wagane wo na fie na me de okwa asase a me be owiase nyina agya onam ni tumi so aya Dr. Time da so ewiase nyina Herbal doctor ba akope tem ya me kase se gana ya nso ni mu ye be kakra na Spain fo age no na Germany fo age no na impo o my friend say Italy fo age no ne etia no say ebre na ebre nyina no mu invite no ho ko omosusu mpo say o mesi ayarasabia ho baroti gana ha je won achi se de na nke binum ka say odifo bia ni animonyam woni krom pa cho we de Dr. Time da so we animonyam woni krom enu ntia no pai na ba tumirika na bra nyame adom o chena doctor betena say Friday every Friday premium service now premium service na fiya de chena say sa premium service we doctor ye edema wonu ma omuye busy obi ho ye business person oni adaje obi nso ho nso ye MP or minister oni adaje safo no na doctor say we created this opportunity the amamo say Friday bia no otena sehwe safo no enu ntia no for premium service nti registration 200 Ghana cedis 200 Ghana cedis de tie nie utua 200 nyese bia 2 weeks bia oba betua 200 ba cho da bi registration and to premium service no so na 200 cedis yenya de otu so wi a afei sa oba reviewer mpacho oda so dada oba ji adura oda so dada enya afei na wo san so oba betua sika foforo bia oda so kosi se oho ebeto enu nti tuanamo nyame adoma Friday doctor betena se je numbers no na frɛ afei obi ha wo no namfo bi adi nkomo ɔha ne ade ɛwɔ mo so fe numbers no fa mo numbers no 0244 tini pa 0244 774282 0244 774282 0500 727215 0500 727215 and a 0245 44 9592 0245 44
9592. These are the numbers. Obefre Medimafo Herbal Hospital, Dr. Tam so na oni edi enkomo enano pay. Ofre sisia, Dr. ne obeka sisia na afi enkomo bi ho bia oni wadi. Ni ate no say oba bi ho a wose onya wo wa pre a awade awo no onya bi. Pacho bra Medimafo Herbal Hospital. Nadia ba kono say Dr. Tam so wo aduro no Medimafo Herbal Hospital na wo aduro no enye numbi tua bi sabi dibi o mpacho nte sa afi na akọ numbi o kwasa bi no akọ bi nte sa I want to pe ni ate no say o de gu mini na na jude so mo ne be ma ne hia mpacho mo nhia biom bo so me ba so na ba ne dem adia ba kono say o ye oba na oba Medimafo Herbal Hospital na say wan kasa ye hwehwe oni padua no na ehunu say awo no problem bi wo ho ntina warning ma treatment a doctor dey ma on woje ohun sika na o treat wie na se o ma awaduro na mpacho onye osika o pa oba o se doctor me pa awaduro no me pese me nwu wie ansa na ma ba betua meka tro do se doctor be mu aduro esan se do obi a woni aduro no ase meje osika ne nyina ansa na ma mu aduro doctor time na so esan se aduro no ya adwumenti no doctor na nka so no na aduro no bi empen do se na wa hu se Ghana ha se ebinom ya aduro o mo ankasa no aduro no bi mpacho bi si bar Medimafo Herbal Hospital doctor time da so da no onim aduro nyankopɔ de ama no nti no aduro no ankasa no bi eno nti wo ya adwuma no obra ono ankasa no ni new booster ni bi na afi a booster nti doctor wo hoyi we tell no say onko Dr. Tam da so say avia wa so say 30 minutes me ko djuma home ana me ko didi me ko tenase no aloke prompacho bi nsi da biara da Dr. Tenase ya until say the last person be free yarasabia ho no Dr. Time da so sorry enu nti na me say opo obi a obegina di wa bibiduro mu a obi ahaban kasa wote na ono nso kasa ahaban tie eyo okumani ne be ma Dr. Edu Jamfi Dr. Time da so de tie no say abibiduro so obi tena ba bi ka kiro say abibiduro say kidney abibiduro say oyemo ne o ma mpacho no kura bi anim ne tie nie ne tie no say senka sa na tie a enka me mpo me dem sabe se me bo aka say enko nyankopon adi ehwammo ade ntira esan say oka ahaban ho asem Revelation 22 verse 2 oka ho asem Ezekiel 47 verse 12 and was san be kan ho asem haban kroya ho asem 2 Kings 20 verse 7 bra odifo Isaiah bra na omani mono nyarewa basa obi anya HIV obi nso anya empompobone afi obi kura de stroke akana to fom obi o ho a obo nse na ne kon achia na obi na achia saafo ni nyina na o mo complain say enti odifo wo tena siam yawu na odifo no bawro akwaye boro me pa cha oba na okuta dede nkuruma oba na okuta nyamedua oba na okuta kakapempe oba na edua ye friend say odum ne hono no wa bi kuta ode besa ne manfo nyina yare enti nka saasem we a tresem ne kan no enkemedi no ho yawo en osanso ka kire en say muni aduaba na momfa haban no mfa nsam ho yare ahaban be na o ka ho asemi eya haban a wa kire Dr. Edu Jamfi ahaban a wa kire Dr. Tam so say onfa nsa yare wa hodo nyina enu nti yare be na ha o menka se ma mo yare so me se yare bia ni wa ose ani aduro bia na unyanko ba bia ye wa aduro ho bra Medimafo Herbal Hospital Dr. Tam da so ho na onfa bre mfanto yare so ne tiene say usika no doctor say fasika kito bi baje wa yarasa sa emponye say doctor etoda bi o soma nkofo na afa obewusu full ane nioma hodo a ayarasa eye free wo Medimafo esan say o be card 70 Ghana cedis oko orthodox a ne ten say unkuta insurance 175 Ghana cedis and above na oko private card a ene na boburuja anunti o trascan wo Medimafo a 100 cedis o ye laba 100 cedis ayarasa abafo wo Medimafo Herbal Hospital mo bi ntena ba bi nkan kira say Medimafo Herbal Hospital ne boarding patcho no kure bi anim ne ten say obi besa na ho yare di 800 Ghana cedis na besa na ho yare afia ewi akire no no agi TV ya 1500 Ghana cedis on lusu ye obi besa na ho yare betua 1000 Ghana cedis ewi akire no na wagi mobile phone na 2500 Ghana cedis sa nipa we o say ayarasa no ne boa ayedin e wo Medimafo mpacho da bi entesa esan se Dr. Time da so onyame na de na ba enu ntina meka cho se be ma o me masem wo fo no mentena se memma mfa o se kan fa nyen nanka esan se ko ba no sa ye bu nanka wefo a ebebu aka ho me a mete he mpacho Medimafo Herbal Hospital nti abibiduro nti me ho odin esan se me papa Dr. Time da so ho odin be ma mentena se memmu adabirijo o ye 2 minutes o ye 5 minutes o ye 10 minutes mpacho
bra Medimafo Herbal Hospital bema obema efon eye keto ebia na wanya infection wanya gono ana wanya brahizia eno nam so ntima bema no fon na efon doctor ema 5 days pe afa o kidney na say ya doctor ema na otwe miensa ebe repair no e de ama o kama ye kan ye jade afia ne tie no say nyare wanyina adwoso ye Medimafo Herbal Hospital ye opoko asemayira kuma ase abu akwa atwoma go school junction ye nam da saba fra ye no 0244 774282 0244 774282 and 0500 727215 0500 727215 Medimafo Herbal Hospital Dr. Time edaso afia ibedas yansi edas papa panti ufa namba na na onempedifo di enkomo na mamenkai wo se unim se Sunday yedi nanmo edashon kokra na we safari day out with mom eno nyame yadoma Saturday na baso na ni nyina no ya Joy FM ne Safari Valley Eco Park na de dwumadie yi hyehyɛ so mesrɛ wo maame aye bi watete wa ba bedru ne wonso wa your bad time no oguso hwɛ nkra no all in the name of grandma mama for bread too much into no opportunity no aba see enye bibi nhye ye nanom enmo nyamo a beka Joy FM ne Safari Valley Eco Park ho na yemma day no just mommy won kaya enye ni tears of joy eno buffet atuamu live band ka ho safari tour like mobile tour ho nuane niam bebre ene bekoso eda memenda ya 10th May ya 10 a.m. to 6 p.m. na adults mpanimfo pa tua 950 per head ena teenagers mebuno no so tua 650 per head ena nkra no 450 per head na free transportation wo Joy FM yanimu ha ya na yedemo akọ nti obi a wopeso okodia fa ho eshem buku table no se sie ya make say 0593 038 842 0593 038 842 ubuki o table because a family sabe ya odu ho no manya fe na dede bia no beko na o table edi ne da so ye sie di amount de maka nyina achi bibi kire wadwen a frɛ 0554 594 727 0554 594 727 na register by close of Friday May 9th na 12 noon na ye registration timpacho fa hu hyemu sesia enso mamen komra me oba ko bi oho na ye ntoaso